Yeah, the money answer said I'm okay who made an anonymous made a brim and associate nothing here about the Siandi. They are na you who you to my hood why I an anonymous fra and assassins to dear your friend Adinkra no e den Adinkra bae na ye ka Adinkra mpo a emfa so de ben e na ya mama ya mani mu ye nya edi efri e hemfa nkasa pote e na Adinkra ye nya edi friye na di Adinkra na nkasa no efri hemfa na ma hodo e wo se ye hu fa Adinkra ho e ne ya tena se a ye de mu adesua e de ebre mu ene me wo fa Teacher Kantanka, our monarchical historian and pedagogist, and then not say, and I think so. General form. Minya Bebe, they say brown, or other kind of home, near the Adusian Abram, and ya wachi yato. Minya Bema Papa Bia was a history teacher, international community school. Nenedia, I can say for the Nyan Ketwa. And then I hope on doing na adome. Yeah, general, so Diane is young and one day and I say it and any she pa, TikTok so. Yeah, come many a money dear. General, what being I was I actually internet professor, teacher, and I'm shame fifi. Internet my yes in Sua, the one kurimun, or Tommy and Tam, in more you do. Son and your cook my me. And don't see a name Penya can see me and say. And yet, I say that this year, I said the name of the year, and I am Mrs. Yanni if I just yan from Offer. And you are not Martin's you. Yeah, you're so bro. I should do this so beyond me. Do not let them more papa. And everybody can. Yeah, now where they? Ah, you're cool. Of I did what I did with you, that I have a trouble fancy. We're called there. Why you through with the internet would be a concern. Of what am I, and then I just sing and open a senior year baby. Of I attend Adinkra. Now, of I'm a hot idea as well. Adinkra be a sunny movie. I said, I just sing and no more dear now. Of I yet cat Adinkra. Adinkra no. Ye den ye di Adinkra enti senso. Yo Adinkra no akamfo kasa. Akamfo nso hwi kasa na yeka. Na hwi kasa na yeka no akankuo bia ewo ni twi a oka. Na ekuo no bo akankuo no din a na odi twi aka ho ne hu twi kasa kura akamfo no kan gine ewo akuapem twi fante twi bono twi asante twi ndi twi nze makura omo ya akamfo ndi ese omo kasa omo kan odi twi bata ho na twi kasa no mu no ena ya kankasa bi nkra na nkra ejina ho ma na ma bebre ya mene wo kasa nipadin ya e friend no bi akwaku ankra ana kosia ankra endi enkra sakasa ankra no edin nso jina ho ma bebre ere atoto eniama ama sebe ahyensode bi ya yenyina yenim ya bi na wo matade mu yi ede ye ntoma ede eye tisebia ye pese ba bi ye fa ede bi bobo ho sa ahyensode na na se adwin no ye frɛ no nkra na emom bibi eka ho sa adwin ya ye beka ho asa adwin ya ye beka ho asa mu ne frɛ no Adinkra na efi ase na ne Adinkra kasa nrofa so na ama
abeye Adinkra sabi anyare bi okra wokọ baby fufura ye akamfo no a bia ebi kura ebesesa kakra nanso na asemkro no a na yeka yeka se obi enkredia ana Adinkra na jire se obi ni obi kra wo mo ho meko menso so meko ana se obi nipa ba ko bi baby obesuye ana baby okoye opase ofiri hokọ baby a ote yesi okọ kra akọ na eno eyenkra ena yekase enkra ba konso ene se idi adwin eye ade bia ye de ensaye bia ya sene ebetimi ayakonwa ebetimi aye ade bia ye de ensa na aye ya obroni kana craft no ni twi adwin na sa adwin no ana omu wia omu asan de ahyensode bi abatabata ho eno no efre na nkra de bibi asensan baby ade bi a asensan ho efre na nkra nsensan ye no wo bibi ho no efre na nkra wenti ena se de ensuo ehye fridge mu a ana baby enwunu a ukoyi nsuo no a na adekura no a odi nsuo no gu mu no uyi free baby a enwunu pa no bo hu se ho ayesese nsuo no sone afiri ho na yese ahyensodie bi aba ho a efre no nkra wo kire se wo na ka ho kire se bede ndi ade bi ho ahyensodie bi ba ade bi ho a eno se efre na nkra eno nti ena se obi ebo ni trimu poso obeye obi bone a nananmo anane maame no ne papa no fa enipa na o abo trimu poso obeye ne bone no yede ni begina wanim ne aka kiro se ne ho egu nso egu nkra ebusawo ahyensodie bia ba na ho a o na wabie wa no aka se obeye ne bibi nti o na ebusawo na obana wo kan se edin no ne nye Adinkra na edin be yam sama ebeda ne Adinkra yo enkra ne friend adwin ya nsensa ye wo nti adwinkra enti adwini no ene saa ade na ya ye no na emom nsensa ya ewo ho ana sa hyensodie bi ewo ho no ne friend say adwini we de enkra ewo ho nti adwinkra na what me Adinkra the original answer the cover by me da se se de bia da ye ba ye de enkrata ne nam ha na asebise ya obisa me pese me kinka every krata na me de ba na me krata na enem de ba ye freno the Adinkra dictionary, a visual primer on the language of Adinkra. Na nipa otro woman ye friend W. Bruce Willis. Otro in 1998. Ti eno na ene as a musea obisa me pesa me kan film na timi difia de kakra. Na ubie eye kratafa etoso aduonum krona ekosi aduasa ba ko na eya se musea wabisa mi sisi wa kam wasem a me pese me kinkai na yewia ye free ho to say origin of Adinkra symbols. Oral accounts of the Asante people tell of King Kofi Adinkra of the neighboring German people who made a copy of the stool similar to the sacred golden stool of the Asante king Nana Osei-Bonsu Penny, thus challenging the authority of the Asante king.
By copying the sacred stool of the Asante, King Kofi Adinkra violated the religious tenets of the Asante people. This violation of sacramental protocol angered the Asante king and precipitated the now famous Asante-German War of 1818. The king of the Asante led an army against King Adinkra and his forces and defeated them at Bontuku. At this point, the oral accounts are not specifically clear, but it is said that on the defeat of King Adinkra, the German king was wearing Adinkra. It is also said that the Asante king noticed the decorative art done by the defeated king's craftsmen on either the columns or sechidia or under the gold leaf of the stool King Kofi Adinkra had created. Nana Osei Bonsupenyi liked the art so much that he forced the defeated German craftsmen to duplicate the designs and introduce the technical means of production to the Asante craftsmen. This art was called Adinkra. Thus, although Adinkra symbols had been previously created earlier in the history of the Akan, it is here after the Asante-German War that the Adinkra symbols were to gain their first major exposure to worldwide recognition. Osa Tuaso Kase, the Bowditch theory. There is some question about the authenticity of the King Adinkra story. In 1817, a leader of a British mission to Ghana collected an Adinkra cloth in Kumasi. This was a year earlier than the Asante-German War in 1818, which would contradict the oral tradition of the Asante, who put the introduction of Adinkra in 1818. Mr. Bowditch also collected an Adinkra cloth with 9 Adinkra symbols stamped on it. This cloth is now in the possession of the Museum of Mankind at the British Museum in London. It is catalogued as a hand-printed fabric from the Gold Coast area. What is interesting about this cloth is that Mr. Bowditch collected it in the year 1817, a date that can be verified by British records. Because this cloth was collected in 1817, a year before the Asante-German War of 1818, the oral accounts of the origin of Adinkra that say that Adinkra first came to the Asante in 1818 are called into question. Indeed, Bruni so a story about Adinkra. That's what 2 versions. By being so twice. What did you okay? We also the Bibinia or no Yaniti Krum Han or no so a candidate. Your friend Professor A.K. Kwaku, a leading Ghanaian scholar on Adinkra and a former professor at the University of Ghana Institute of African Studies, located at Legon, proposes another account of the origin and evolution of Adinkra. Kwaku puts the origin of Adinkra over 100 years earlier than the widely repeated Akan oral accounts. Kwaku theorizes that Adinkra came to the Asante during the defeat of the state of Dintra in the Osei Intim Asante-Dintra War in 1701. Okay. Okay. The Etwason, Nkremo die, omkase Nkremo. Emayo. The Etwaso enso ye Nkremo die, omkase Adinkra nso efri 7 Nkremo ana Adinkra adwindie nso firi mu. No say there are a few sources that propose Adinkra symbols may have come from the northern part of Africa. A few of the designs and motifs of the Muslims of the north were absorbed into the Akan system. It is documented that some of the Adinkra symbols were adapted from Islamic decorative motifs. A few of these symbols are Abain, Dame Dame, Kremoboni, Amayehu Kremopa, Kuntun Kantain, Mpatapo, and Musuyidie. It is thought that all of these symbols are linked to the Islamic tradition of Northern Africa. Intina ubisa me ase misana efa ba bia Adinkra ni free no ho nsem kakra na makan free moment amati fo ati na say we no ni na no wapoto de maye pachai intina say na nchire mu ne pa de me de me pese ameti ase yi na me hu mu yi pachai ina say ne
Brofona as an over noon team. Madam, I'm from Coast Street. Brofona, I watch it. I'm a many sublim. And it's a monash on my book bear and mine. Sign a beer. You don't know so what they count. Okay. Your country and says, yes, the fire and more romance. Best and answer. Giddy can the Indian Aston that I done, say, a Santa Folk of a few, German. Now, Uti, your kind of, says, your woman seen out or and before church, a found a binny rapture. Now I know everything. We know Ghana or true book. Around 18 or 1819. One or two said, as Antiphone, a German Henry, and I could feel in Krakow. Or much no, or more than a corner, to make crown. Now says there with them, any Adinka. Some of the buy on the man, as Anti Adinka. As a pronoun, Professor. A bloody global as so can home and I go as so can home be as a free crowd. And I let us mean no. Be most judicial, I think I free Muslim for Arab for the pie. And the Omunia Sockets a pie or some someone. Now, Mujidi said, and symbols be our car to maybe I'm part 2 name home for the manager. Our phone, not the buyer, as on the 40 at your mom. Now, the tracks one, and no, the United States can thank our camera assembly book about which Troy. Or no better, I know a Britain, Moon, and I'm seeing a wetna as Antibe Bosmania. Now, a brow of the corner, as Antony Nancy Bunsu, a channel, to my Adinkra. As is in Tumano, Britain for a dear ancestor Museum of Mankind, our London. Now Tumano at the channel 1817. I feel by and son and German to Paneva. The Omidi said, okay, sir, then something in demand on the other. Not as a night in Crano or Hadada, and some grand something any could be a Dinkra Puntapa. I have the Dinkrano. A Biono. Your Nipa also whom said, Asante, Henry or say to the kind, any Tim Jackary Coco, the Jantocan J. Confound him, and more than Santonia. And Asante so, and never be a some woman more him for a more. As about also, I heard the grasso, if it is Yansana, German to Canada. And I said, okay, in Asahuya, Usmus and not the Crano had and Sana. It's a book we inquire come once, man. I say, and when some free so a book for free so how also come once a month. And the book not a bit about which book no sure I found 1817. All the troll said, na all column or something, man, to my night in crowd. And I sound to man at a soda was here. I be the answer said. Or the man 1817, Topan Subasu 1818 or 1819. As an answer money, the kind of had it is an anchor as Antiphone in Gra, a sense of dinner, Nacomunia, as sense only friend at the man. And as for forces, I say in Kama and Santin. I said, only a very few and Sana at the Grand of Anabas. Jeanette said, as Antiphone in Canada. That's over. Na thing and Adinkra Adin. In Pepiana, if you book see and yes, you want some and I said that one. If you more a cassette, Adinkra word in Crowwood, the Chintina Sante, in Adinkra. It didn't know Mocassa. A punich in a dinner see. You, the woman said, now as on before, a war, mia, almost onuma omunimu adwini edie etena endi omo yese omo kokon bia omo bekokon no enipa no a edomo mbeyie no ye ba na ehu de onim ya na ye de wakoka saa adwini
omo edi saa adwene no endi se ntoma na onim nwuno a ye de okobo nwure eye akonwa ana ana onim sina na ye de okohwa se ye ayi agudie ana onim ya go cement ye de ko krofrom sokoban krofrom endi bia no binim ye no na ye wo baabi a ye de no ko eno nso nkyere se saa nipa no a yekofa no kane no ena ye de no ko ho na emom na bi a omoye bi dada ye bi wo ho no da ye de ye dada de a na ye kokon na ye nyawo na ye de wakoka ye nyawo bone bia na ye de wakoka tubati na me wo fatwa so ye de wakoka baabi a ade a onim ye se enkukuo na onim nwuna ye de ko kongro no kukuo no wako nwunu kukuo enti mra asante ko kun wo German ye ene Africus no onso akamfo ene guo ekun no achi no omo kire ohene Adinkra German fo ohene no e friend Adinkra ne ba Adinkra nangasa de wo kunum na ne ba friend no Adinkra ba apeu no mde no kosua asokwa ndi okọ asokwa ho no ya de ana omoye saa ne ma no bi dada na ono nso de na de ekoka ho ndi na je se okopaja ho no na ono de Adinkra no de no omoye no ho dada ne frɛ na adwinkra na adwinkra no ono krache no ayekoche no kumu no aye Adinkra ba pawo no na ne din no abekata idin dada wo ho aye frɛ na Adinkra no na sabe na papa ye o hin kesi ndi ne ka emre chen die ne wo ho dada no ena ono nso ye nipa kese ndi nipa kese na ye de no ko baabia te say emfa say ye frɛ me teacher na o de makotena techre ndubu hu ana ayi akoda ni techre kuro no akoda ni teacher sana ayi we dia no basesa Adinkra ne dia ya say asante ko ko ni wi no mu say edwen ayi no so ewu ni mu ana say o no so asua nti o mo de ne ba ye no ena o de ne ko kan asofo no de no ko so ho no mo nyina ye okay na me na nipa ye asokwafo no ni omo a de ba asokwa ho no omo ye ntafo no ahinasa ye kan ahinasa na je se ntafo ye mienu na ye wo omo miensa bomu afra mo ahinasa ndi omo no ene fi saa dwumadie na ase na omo de yi bayire a awo na omo twitwa na ni animo no na omo de hire omo de abohire mo omo yere no mo wa na omo de abobo omo ho ndi ne na onta hu bie na nkyere bia na etawo ho se oba wa odware anopa no wia na wode hire abobo no ho na hire na wode bobo no ho no ya na omo ye ahyenso de bi do toto ade a ye de bo hire no mu de bo tu hu se friend say de broni friend designs no na nkra nkra ewo oba no eno ena ne fro omo ntansa santansa fo ya no omo no eye edi sa adwene ngu omo yere no mo ho no ndi no omo de call so antomaso na omo nso ware ewo heman ewo kwabre na omo kire omo ma ndi sa adwene no afre na adwinkra no
efi asokwa no ekọ heman ena hemanfo nso aware ya de wo kọ ntonso ena wo no nso kire wo mma na wo nso tin ntonso ye ti na bia miensa ena na ye wo asantemamu ndi sa ayi ntonso ho no ehoko ye kwantempon ya na kọ mampon kosirim tina yese de aka na hihye ayi baby a yo bransa na wakọ te say heman ne ayi asokwa no no ka kire kakra ma we no de esanse ekwan tempon na ne da ho ndi no ntonso de no ebiginae ama ne wanhwe ya obaka say hokora na sebe na sifri. Okay, in fact say Adinkra dream no dia asofo sa nti besi ne nyina omona omo ye ayi ahyansode no bibire gumu esa ne ya e ka say nyina omona ye osande henene sande mantuma. It doesn't not come pass so say you say so kwade o asante hema we asante hema and of our year moon in teacher moon de and I may share ye can dear he di can buy as I said na Jibra Echimu de ya kan ene chere say obian kremofo no de no o mo chere say kremoboni ya de bele be di kan ba bae de he ne di nkra na de he ne di kan ba ya ansa na de aka ne na so ebe kan yo yi samre no empempi ya na ya nheda ntwro se sa ya ansa na broni ba no na emu ya himfo ana ya na ya de wo mu kire ade a epepie haka ne na enkono no a na e wo ba de chendi ni mo ye tintin ma no na ye de mia me de ma de suamu no nyini se ehia pii se ye behu se wenum na edi kan ana wenum na di kan ne ekoso sezia no kire se na wo ho dada e wasokwa evize wo mu ka se jama Adinkra no ono de ni din no ohene no ana afizo binum se ye de Adinkra obi wu a na ye de Adinkra nso ayi wo hwe Adinkra entuma no a enye obi wu a na ifra ye de kwa asore na America no nkire buroni asore ye se igakra emra ye fufuo no ye bibia ifrantuma fufuo a Adinkra fufuo ewo ye di bodwa enye nkra ne ye die na obi wu nso a ne tuntum Adinkra kro no a ne fufuo no ye de ye de bodware ye neema ahodo no Adinkra kro no a na ne tuntum ye de obi wu a ifra na senka enkradie ene ye didie se obi awuo ne ye di jana kwan a ye fra ne nkradie a ene arenti na ye sande akobodwa ndi obi a enoma no bi wo a ye keka ya na twetwe aso endi Adinkra ena omo de ansa na Adinkra ba pew ebepie kumase no ne fra na Adinkra na over here Adinkra ni nyina hodo mu no a ya bakosem ni amane mu edie na Adinkra eye de maye Adinkra ye de siesie miapi ma ho ye fe ye de yentuma efra ye de kasa if Adinkra no ade bia ahyansude bia ombaye no eka asam endi se bia nya ro obroni amakora no anka no ana ede be ye ntroye ye ka se obi firi sabe nkramofo ana de ede bai bidum adwene ye o se o mahu ahyansude no bia esenkramofo ahyansude bibi se bibia enkyere se ho ne firi ebi se
ade wo sisabi na wo de to China for are na yanga say China for droy se na ga eno kura na ben no kase na e ko kan say ye Arab eji ene no ni hwe ye say e se na se no ndi sana me de meka yo Jima obeka say Adinkra ahyenso de no ya mani emu na nanomo e de bai se de be ya ebema efutu a ya omo etu emekuna na se wo so de abobra ayefo no ebema ya kan yiti no te no de Adinkra symbols ne bai ya so ko bia se e kan ya mamre ho kwan ya na nananom fa so de kasa nti enemre mu kwa na sa onam na hu se fie bi ho ya de Adinkra bi abobo ho a e won chance bi ti se aya himfi ana bi akonya fi nti ade kasa kire o kan bi so ene ntwene mu nyina no ne de kasa nti se obi ba ontuma na aseso de dem no etimi tufu etimi buwe nti Adinkra ne kwan na nananom fa so kasa na bi no enti ya be ne hia se mo se ye Adinkra nya ne se ukọ ma bi mu a omo asenso de bi a omo de kasa kire amanfo ma ni enti ya senso de no bi se san kofa ne ne na se onam na wudru ba bi a na ebo ho no ma kan se bi jire promofo sa so na ntwene a na ebo na no so akoye se Adinkra na bisa no so otia etimi kasa kire promofo a ahobo to omo ntin komo na nti Adinkra no na e kwan na na fa so kasa so ko yi asekura entuma e fra obi no emu Adinkra no so timi kire ni papa no tina pe wo omo mantemo se ne Adinkra bia no bi timi de fra Alandu Media bia that's why we are about kunyanso ya o Adinkra se bozo no se do so pa di he ene kasa kire pa me de kasa chebe akoben e ka ho bi na me nso maya abakosem nipa ya abakosem so ye mbe ti sankofa ana fi hankra akoben no Adinkra akoben e chere kun e chere apiri na me hu akoben bia no mani age fi se obra wo hoi okun so wotena se do sa hwe dem rife mu a wa hwe ade wo pre ahwehwe no ebia na won sanka asankofa nso de yese sankofa yenchi yayi nipa ya yeti asase yiri ye nyina ye wo abakosem a wo obia ho ana ewi ase nso se woni mu abakosem a woni ba bia wo kro fi hankra nso kire abusua se abusua mu ntiti na se yeti se nipa yi na yeti mantemu ni yeti bom ni se ye mutimiti na da bia ye kan yon bom vi se fi hankra de se ka se fi hankra se fi twahia ye nyina yeti bom ye betie bi na so ebi obi be bibia koyi mai so no nkyerese ye betiti mu papa mu so de nsem bebre na sebe enam that's a chodo endo ansa na ba bi sa Jibran me yehwe Adinkra na nkasa wo fa Adinkra symbols and me hu ne me kra bebre wo me ha it wo fa ye be fa no o Adinkra symbol we so capture come on we no of a we Adinkra be we akoma nto aso akoma ento aso of ya akoma ye bienu ye kasa akoma nto aso a ye patience se unya botre akoma na ye ba ko nanso o akoma kese ne kasa o akoma nto aso a na kese uyo bia o bo abotre no for we so
Yo, we are a crow, a friend of Korea Moire. Korea Moire, no, a year, a chance of there, a natural abois or Korea, a bois, in Isusu, in what ding and nomadic, just honor, or Tesla. And you know, say, obi de ekyerɛwa na je se eseso hu se sai nipa onye bayira brewadwo onye obi ese ode wasam kono so that is a wakodi esu no wodu na so wo pe wono wako na so wo so kure bi se wo ekyerɛwa no so wo je wade na wo je ni bum na so wada di o mu so obi a no na so mo e de kasa nti na na no mo nsam no so no wo manso de a no do anu atotɔ de ato general pacho we so over we no we ye adwini men so we University of Ghana adwini men over no na kyerɛ sai adwini men no yenya odwan ye de ni musuo ye de no bompaye ye odwan ye aboa ne hodwo ya bebia udwa wo bia no kyerɛ sɛ ogina hɔ ma ahodwo sɛ bɔkɔ oye na ɔmo abɛn no ɛna ɔmo de ko ndi abɛn no mienu nyinaa na aka si animu sɛ yi ya kyerɛ sɛ ya ma no ntɔkwa yɛde abɛn kɔ hɔ da nti ade a wohuna na kyerɛ wo sɛ ade a yɛmpɛ basabasa na sɛ ɛgyina hɔ no de ma enwan no na sɛ yɛansa ama no ntɔkwa nti na sɛ wokɔ legon no a ɛyɛ ahobrɛaseɛfoɔ wonya wura mu hɔ no na usuna ba bɛna sɛ wodwan nti sɛ nananom no Adinkra no yɛmfa ne kwa ɛne yɛmfa nyɛ biribi nso so kwa okay na wɔfa wei nso yɛ mpatapɔ sɛ wohu ade no a asa abobɔ ɛpɔ bi saa na nyɛ pɔ kɛkɛ pɔ a ɛgyina hɔ ma sɛ usi bibi ntam sɛ ompɛ sɛ ntɔkwa bɛba nti mpatapɔ no sɛ ɛpɔ na wei gyina hɔ ma nyame nwuyɛ na mawu onyankopɔn bɔ adeɛ no ɔnwui ade sɛ nyame nae ɛna ɔso wada na wei deɛ ɛkwakyiri nyame ɔnwui nti bibia obiara woyɛ biara no ka hu sɛ onyame hwɛ wo ɛna ɔnwui na mawu no nso kyerɛ sɛ ɔtaa makyi nti obi a ɛyɛ mpaebɔ ɛyɛ kyerɛ sɛ nyame tan obi akyi a ɔnsuro hwee nyame nwui ɛna mawu nti na kyerɛ sɛ wɔfa wei no mu no ɛdi adanse sɛ na nananom nim nyame ansana ɔsibiruni ba ɔpampahyɛ na wei nso wei ɛfrɛ no gyawu atikɔ anaasɛ katakyie atikɔ deɛ nti a yɛfrɛ no katakyie atikɔ no sɛ ɛyɛ ɔsantehene ɛkontihene a ɔyɛ bantemahene ɔkɔko ba biara no a na wayi ne ti na wagya saa de wei ɛwɔ n'ati kɔ na nti yɛfrɛ no gyawu saa ɔhene no a ofi asɛ yɛ saa de ne yɛfrɛ no gyawu nti ɛma ɛbɛnya din gyawu ati kɔ na saa gyawu kuro yi a na ɔsan yɛ akon ɔkofoɔ brɔfo kasa mɛba sɛ general katakyie
general no de batwi kasa ma katachi ena jawunu nso oye bantama hene no oye general na say oye katachi nti e sanfre no katachi etiko mi so na me Because na body no any ni dey. ya na me ka no No, katachi etiko no adesua mu no. Yeah, I find say omodi ye de be kan ho say de be ya be hu say yenya oye bantama hene bia na wo kunwia we na wo de emi hu ni di pa so. ka mpaninsam ana kire yai ndi no mana ohunu saa ye ebi ye futu ebi so ye kan nsem bebre ndi we ye mpaninsam a ka kire yai ana ofa ma cho be nso e se ne techrema we ye esen ene techrema ndi esen techrema nso kire se ye didia ye hia esen ena aduane ne dane no we yenum no nso yehia techrema san yimienu yi ese ne techrema eye no mabom enso eduru ba bia na senaka katrema no na jese kire ensem bia emayehu se de nipa sitie bia moye den ya menti me ho ase ana wontwi betimi aba montem ya wo mehu se senator krema me peja ya wani age se asembe ne catcher wa brabo mu oh se fancy bia word of obi o very se de nye de bia na don bet now edo a wantwi kakra ma emu unhu se de donin mu edin sisitie ha ti se ne techema de se de bia yedidi de bia omo ho ediane to omo nu a obi e pre aye na djuma e bia obeka ketrema waka ketrema ne ncheze obetwa ketrema na to atwe eye de ya obeto aso e de aye de wo yenti we de e chese abrabo mu no we de ya nipa obe won mu beti anaso eno nchese o weti anaso ni nti de em bia mo wo ye no wetwe mu anasa ha ti me de e kire mo general we nim say say obi atoda what did you ever when na mo waka utakrema so from na wa no go into me so dey from gidi bia ben ni twi nti obi oben obi a no ana be ya de be ya am say ya sitting am kra no obi a wanya wadamfo odi wa tome se dan so so obi oni mu yi pa no ase de fra to ana be kan nti ni nyina kasa kire okay na ofambacho we nswe we kramo ntare kase amia nhunu kramo ketwa ofa se kanse ntare akase amia nhunu kramo a oswa ofa ntare kase amia nhunu kramo ketwa ofa Martin se kramo boni amia nhunu kramo pa eno so ho na efi ase no nye no na di fi ase efi ase ndie ntare kase amia nhunu kramo ketwa asam kro no a ena oso ode ba yimu se kramo boni ya me hu kramo papa mo fa ta ni mo se elipani ya ese omo yi na mo kan ya kan tare a ya nkire sa tare o eno na ye kan se friends ntare kase ya me hu kramo ketwa na se yi kramo boni ya me hu kramo pa no asam kro no a ekire se Nze ode inya se hia nchire wu bia okay musa mo mu no be obi ni pa ni ma hu de ho bia enti obi o ha na kuma mu exe obi o so osua se dada nipa enti oba ene ma hwe wa kuma fa mu nya o redan bia chiro onya do pe wi ana fa hu suban enti firi o kono abia wona na kwesi obi a na kuma mu ti anka wo hia mo a na di obi dia yo penalty no na usuru so be ben na be bo nipa nti ato da nipa bo ne fo suban bi a wo si penalty no hu yo ra ba kra hu ma bo nti we de papa na chese ayi papa bi na so come be so obi aba so de so oh se eno ana general aka no okay yeah ofambacho na we no nswe we besin saka se nyina ehu ayi aduaba bi a fra na besin na besin no
ɛhyɛ ansa na obenya bese no ya na ɛhyɛ ade bi dawuro yɛfrɛ no bese dawuro ansa dawuro na bobɔ ho ebi ɛnan enum miɛnsa na mienu o tia na opa mu a ndi sɛ de esi bɔ ho fa no ɛna yɛfrɛ no sɛ bese saka ndi bese saka je sɛ bese a akeka bɔ ho ya ɛkyerɛ sɛ enka bom njasa na nanu mu bibia no mu di kan e wo bibia di ho e di adanse njana sɛ e obetimi so aka sɛ enka bom no efiri ba ko ansa na yakomi no akomi ansa ba ko edi kan nyina enka bom aka na ehia yensanka Noa. Sasa ni kina enka bom be sha se be free baby fufa be free ansa na ofa we no so yɛfrɛ we akoban ya na tasi enyimfo kyiriye so ɛkyerɛ sɛ saa ɔhene no wadi akon ne nananom adi akon no no nso aba ɔbɛto aso nti yɛfrɛ no akoban aban ɛyɛ sɛde twi kasa mu yɛni no ɛna ɛnyɛ aban kɛkɛ aban a ɛdidi akon no from baby ne ana saa aban no ne ana nananom wɔ aban mu akodo no abo aban de na ya no oh aban de nye omo mfa aban no na kokon omo de omo bɔ ama no tonyom ana esamra ne ana sɛ asɛm omo pɛ sɛ omo de kan omo de kan etimi mpempi ya na esono asonsen ana eno osono no anya na bɛbɛn etuatua na no ho efrɛ na asonsen eno na ya no mutade ye ya ben no me didi sɛ muhu sɛ ɔhene bi ba na chan kuma yesu a na sɛ saa ɔhene no mo di ben sɛ ben nti nyɛ sɛ na ma asesa ɛkyɛ sɛ nka ukuru hene nkɔ honda wontumi fancy na chan kuma so pa ma da was so mo makɔkɔ pen no mo anu ohun sɛ we die amani akwan so na sa bakɔ sɛ mu no na oyo kefo na ofa ba so we no so oye kontinkantan utwa ne tia efre no kontinkantan na na tenten nyina yɛtwa ne tia no ɛyɛ kontinkantambo ene sɛ osante hene ene yɛde sa na mrane otimi yɛ kokoti na waye kantan o kantan a je se o tretre ono a betimi a bejawo ama waye ni pakase na waye ni pakase ni kwa so ma otirim ye ode ebiso betimi abrɛ wase betimi ama waye boho enti osande hemra ne a frɛ kontin kantamo jimra me fama ye dada setene mu adesua aya omo a no omo shabra ba se dodo na ni ye mre yo nti se ko ba se ekoye ma na o yo ho se wa bu ni pa te bia so nti wo ma ho so we wa hwe ya sa ni pa na ono mo na te mo fra bi ma na wo fefe no omo hu no omo betumi abra wa se we na brofo mbeka biting the hand that feeds you say abrabo o sha se a ye wo de tete aduane ma ebia bia wo waduru na ye wo se waduru no obi na di wuduru ho wodi waduru ho nko a ne de ono nko a so de sa nim kwan a obesa yi wa free sa baabi kro no asa di wa ba bisi baabi a o sinti bi asa no de otete wa na de baabi a waduru de obo ama okuduru no ye nyini boni aye sanse so hwa e sha se free ha ai enketo na ya beka we yaba anzana kase na ansa se kokomiti yensa homobo ena asa kokomiti so yensa homobo ende ise na sa tumi no I can say ohene de tumi ne ma wa ono ko na betimi asaje free so mo ni tra aha ena fa ba so we ni so fi hankra yo ai fi hankra nkabomu yatie ya bibifo obia nkotena no fie se meti apartment me na meyere na meba ye tibom
efie ni nyina bia emma be se enum obia ne ne mba oni wo mu kununom ene wo mu nuanom ene nyina na yaka bom ne tefaako edidi bom bibia bom ya communal spirit and communal life ene yede tiwiase enti no na je se fie hankra fia ebom baako ndi sana we gina homa se nka bomu ye na pesa minkum nyanye into for sa kanenu na fi hankra no ana na no di ye dwuma na ode enuado bo mutambu eno ne bo aye ma amama ne chechere no kontama na say yemu yedru entam I think say bokre say yebe ansa na obe chichi oman chichi no nipa baako ho ne sha ase free untimi nko ana o yere no mantra ba bi nka so ye oman eye abusuaku na abusuaku na ka bom na be ye kra saa na kika bom ama na ba be ye oman eman kwaye bie ni ho adua ba ko penisi kwaye bia inua bro apem na wom na ma na ye kwaye na se kwaye adua ba ko sim ye se nya kwaye ne ye mfichiri kra adua ba ko penisi ho ha nti eno na de kire no se ansa na oman be ye oman no uhia nipa abusuaku akuoku na abusuaku ku na se obia te ne ho ase saa na fi hankrate okay na se abusua de chichi aha okay now every share general can you know na you fi hankra na word abusua nkabo mu and then yes nuclear family o wa o no abusua ne ko eso san so be na dia kare so san so de be bra nipa titi omo nipa do mu no ene nipa omo kwa wofo na titi omo no so ya won temo pa kaneno na se sika kra di fia na mo te sa fia kra no na ye se dem ho e bi na bi oba no na dia na wi no de ni ko di bom nti di bom na se ba ko di ama ye hu de de ama na sa na kunu no so di bom nti na obi a de ni kunu ya ne ba na me ma na di ya bo ma nti se ba kra ni bia na ye hu ena mi se mi twemo ba bi na na ya twego University of Ghana computer library o ma twego se obi a wa de obetimi aye obi enu ya so betimi bibia bi enti ye nyini no ebi a me de betimi akasa obi betimi asa obi betimi akyere ne onema bi enti apra bi a o ti fie a nipa do so wo mu no se o aye na do so betimi bibia ba ko ne se on fere ade se fie ho no o sa ni to do mo hwe ne we bi ho bi shan kakra ebetimi agba na ma ne da ati mu no be ko adwo we ne mo sa wonne nipa ba ko mi nipa bi na ti fie a no kwa ne ma woni yeah okay it's a game boy variety is a spice of life hu nipa asena ofa madam fi hankra mu na se meni ya je abusua no ofa me mo abreso mo de hu ni nyina mo be di mu de nyina ye de be nya ntinkiti ofa enu na ka ho bi na ama mo bi bia danso esen ye no ana yo said mpenimfo de danso ene ne mafo so de enso danso nti yo mne se titi ho ne ma ne ye no ye ko fa abrofo su ne e ban e be fra ye de obroni ni nua ntrance ni di e mfra yo abaako ye nso de ye kan nyina abom e ma bo no a ye bomu no ma be num na wo fie ho no a ma menom enti mba nyina nso nuanom enti na ma ye nka se broni se me wo cousin we ya me cousin me ma me ba o ma me nuaba ye ni o ma me nuaba de wo ene se ma mpanimfo a mo yo ma me nyina yo ma me
onuma omo tise wo seso tise wo onuanom onuma wanyini che omo ye wo ma anase wo fase no na mo de tifio ndi se obi obeba on tifio ho bi beba be wura fio omo tifio kra na edin se ma binum so mbe hu se we bene tie nyina ye bibia bom na efe we ni bia wat obetumi akofo unu atade ahye ene ade antete ya aba be kan ye ho no kire se obi anko enka se o ma me nua eye o ma me ka se me ma me nua ka se me ma me nua ba na akofa abrofosam abewuru mu ama se de si doye ho no what ni nyina ehwai entina ma kane de no bi no ma pi ho ha na ya eye se ne ye be san akofa ntina se de nkran ho ha ye hu bia na ekaye etwe ye ko yechi ofa pacho na we nso e we bosume ene nsonoma ndi bosume nso efra no osrane ndi osrane ene nsonoma osrane ne nsoma no se yetu ye ni hwe esoro a ya na sa osrane bi wo ho ada bia na nsonoma bi eben no pa ndi sa nsonoma no a ewo ho no wo hu ne efra ne cheche ena ye gidie ene se cheche no ne yire ene bosome no enti yeta kan se cheche paware baby abuhu no bia no oben I see oben ne yire enti ye freno bosome ne nsonoma na se osrane ene nsonoma ne nkramofo ashenso de no no ansana omo ba no nso ne wo dada enu ntina so bi ko ka se nkramofo ba no mo de ba ya na je se chia ete ma wo ka se de wo fezi a chiro media and so wo event se oba ne be ma ware na so mo do no so a yehu ba kwa obetum de jina ho ama ebi obetumi ato de akomo mu bi cheche do and so me no mo do ne de bosumi no pie bia no kan no ti ba ko nkonya ba yo na ba ma so we nso e we o hwini ya danchem aboa danchem ya o dansuo mu ana o dansuo ho na mienu ena wo maka wo ho abomu enti baako afuru tare baako de so eno na efre no funtum funiafu ne danchem fum na funtum funiafu ne danchem funiafu ena kasa na wa ndi ya nom kan funtum frafu na asichire nyina ne se sa emoa mienu yi o mafuru bom baako nanso yene aye hwe wo mo yenti ase de nti a wo de aduane ma wo mo a bo no mo fom aduane no o mo fu ye ba ko so mutie mi hom bibia ye mienu na de anka aduane a eko afuro ba ko mu de senka o de aduane gu ha senka ba ko jai ma ba ko di anso bo hu na etire mienu ni nyina eko fom aduane no ana ye busa ye ho se ede benti ena ma aduane a eko ye fono ba ko mu na ye fom wa branka ba ko pedia ye nyina be me ne ya san ama homu aye se efiri katrema dendra ye bette ne de ewo ye num sana akoye nam nti ena yenti bi nyama ba ko pe endie no we ewo dada asetrem ene ya brabom se obohu se entafo kra na omopre ebi enva ne se be ma ho ana se ade bi adiska bebre wo mo enso mu nyina mo ya ade ba ko etu ye fo se yensusu nya sa ne ma no apere ebi se ba ko nya ye nyina ye nya
Watch me who say I know if I can win the na se chere ni mu adusua be na o se ewi ase de emfanze anuanom ba kunya ye nyina yenya nti se unuanya na eno ntire se wanya no ono nko ane dia ha se eyi ahoya efiri se anuanom fo anuanom atibom na baako efanze baako enye scanner baako tirim ze sika ya wanya de we nko ade nti de meye bia na menso na ge afiri nsem no menso me ntimi nchaase me ti ase wo sa Adinkra bi ndi we nso na general say de Adinkra yin ase chire ti o de kan ho bobra e be yi ya na mfimbi afojina tumi ene edinje nti obo mo se adidie to a na nanfo abusuya na omo nyina patre se omo ni yedie mu no mpe anse atora na nyina ni nokora na se asomasi nya ya nke obetinya ya nke esembe na so na tumi ana se pese didinti ni apepremo and is it tumi no abusuya ba ko ade adidie ba beto abusuya ba ko na se ade a nipa ni nyina e prem omo pre ye fie ba ko na e pe Saka ohena ba beto a na nka me no nua panyi kopera ye nyina ya nuafo ti ya jiri sa abusuya na ne kro no hu nyina de a me nua bitime ya de na wasa me mo mpesa mdidinti aha sure ene de yusuya de pa over ba so we nso e we obi enka obi ana obi enkoka obi antena ne ho ase boko ma enkoka obi ma obi nso meka ndi yene aye pray ho na ye kotwe ntokwa ba no ena kasa kire yense enka obi no obi abeka na so one pe ho asma na empenin semma ewo ho ne se osande hene ose kodwo a okon awia ne penso ena na asante for ko yi isirimu suru hopa na se Africa ne suru hopa ko digwa omu timi nante ko ko digwa na omu ko a omu namba na ena ekro na enkrofo abetata omu ebi omu age omu ho neema ena osande hene ose kodwo ede ko to bana hene nim bana hina no ne friend urusa jore ko to nanim se ade a mo nkrofo de yeye no mo yai no mo abekaye ndio mo abekaye eno no so ye se mo yai de a no tu o mo sosa na okum bana hina no a enne ni tida na shenso de eda afna so friend urusatire na owie ye no na o ma ye eche ma no na o ye Adinkra ahyanso de bo ne che no se obi enkawa onso nka no obi nka obi a nka obi nso nka obi njo kwa asam dia obi nya mamu sante ni cha mo asam na kwa asam dia ya obi shia so obi nya and there is a way in general in other words no send it me akam ene wanu do so in other words send it me akam so ko frere no nya Umpina nya no ajo so aba ma cho we nso e we ahyanso de we gina ho ma akokọ nan na nyina ho ma akokọ nan keke ka asem ma ka na se akokọ nan tiaba ne nkumba ngukọ mba unso omo no ma me didi a ana omo ma me no nam a obo unse na ne na no akotia ne ba no ba ko bia na omo dwane itia ne ba no nso a ongu we chiro sa nyemfo ere ya hyenso de is eye achiampoma ede bizinsu si omo chineye so ya chire se bia ohene nkura obedi asemo a na se asem na obedie no obema mu agoa obetimi afa chineye a
saa de we bi si so Yes, or bet. obu mu be sebia mo susu sebia me ba be kum enipa na wanya asem no a tiana metiano ne mo minku no ana ye papa no ye ma menom atia o mo tia ye no enye se o mo nsusu ye ne se o mpaso mo kuyen enti no obi nso enya ne ba na se bia o waye bone bi na wo tia no na ntia no a o tia no no ano odin dodo a obi gina nchen a otimi bu ni saa be no saa akokọ na tiaba ne nkumba o nsusu a anya de wo ya And there are certain beatings you on mine. This are the way of a macho way, you know. Aya emura bia efifiri wa abe nkom ana abe so ne ehun ena baabi a yete hu bie nso yekoko ase na emura ya odo ngura no a odo ne na ade ba chimo bako na asan fifi ofa we bi na ya na mo hye nse be che na mo de hye na mra edibere aba no ebi a owu bi aba no na nanom de ahyehye wo mo ayi eche ho krobonche na cha wo mutade hye ho ye krobonche ya kire owu se untimi nhye ase Ovasana habana asabani suno no wo don ne ade ba chumba ko na san fifi din so betu ase enti nananom de hye wo mo che ho a wo mo kire owu se wo ye de nya ye gina ntimi nhye ase General abrabo munso zero of atri we dey watan fo betimi aka BBC a chere Oh, sir, we town or no town. Now, the China said, so we are one and found it. I have one of the Bebrano, which made him and Tina, and I'm sure the tree wound. And to your home, I have found the obedience. We and twa di to draw ne gumu nananum ya ade we ya ntwa nkitinkiti bi wo ha de aboba eturu ni na aboba ya de tutu enti mre bia obetise nananum kase monkantoa na je se munya hoboa ne yankokun eta omota sine wo twene so monkantoa mienko monkantoa mienkore monkantoa mienkore mumra bre yese bebia wo bia na otisa atwene ya na wakofa otuduro no aboba na de abo wasene nti efre no ntoa nanso anya ntoa keke asema eka no akon ahoboa na wo famba cho wenso ye akofuna akofra na ekire nananom aye no ho se sekan bia akoa nanu enye sekan keke ya afna kanentete ho no nanom de kwa akon nti nananom ahyenso de ba akono no ya ohu a odimu se nananom de kire se yeni o keke ya boa ye ho ena fa we ntwa di so abrabo mu no abrabo ma dusia na betime aka se wudi akon wudi bisi se o mo bi hu akodi a wudi di se hulum dia wa eje ana so kasa bi se ekun de se mi de me tia se de bia wo ahunsi se obrayo kun ade bia wetime si enti se ye kantoa na chere wo se wo ho asi no ma waka chere wa ma obi ehu se abrabo no ye bo ehu si ye kun ti da bia no wa ye krado se kun ba wa chere je momo zunkabi we wa chere de vision trimo abrabo ya chere
then ade ba ko wa bra mu aye sure ene say obi a wo bi a no bi nti asenso dey to da ko hu wa yes then obi a bi fa mo me dey ba bro ana afei so wo atwede kyerɛ nipa wo a nensan sɛ akwantu ti free baabi na wo kɔ baabi atwede so de nim sɛ we see wa bronsan the old frode kosoro ha tu free baabi na wo kɔ baabi nsan gyina hɔ ma sɛ nananom bu baabi sɛ wo atwede ba konfo we kyerɛ sɛ obi wu a anyi kwa sɛ yɛ wanige ebi sɛ wo so obi wu bi so be fro atwede ne bi nti wo atwede ba konfo yɛ nyinaa wo da hɔ ma obi a General, we no so we cry na be da isika no so ese de tumi na ko wie no so no de na ko nti wo tumi me he a so nsen na ko na nanu kra asem no omosa omosa kwa so kire se na ko na tumi na ye ne nti ya fa on ne de wodo abrabo mu na ko yo san kire se ne ye wo ade bi e bonyame din dia ene nga hu se abrofo a omo bedi ye so no omo mbaye no na enim ye nyame dada na ze wo jide wo nyakopo mo se de tibia ona kware body something na oni dikan mente de wo ze abody something na oni dikan ono so na niema nyina so ko wie no so san gyina hɔ sɛ gyi nyame ɛyɛ sɛ ɛduru bia bia emu ɔdena yɛsum frɛ nyame duafe sɛ tete no na yɛ nananom no sɛbe ɛmaa no di ɛnunu ɔmutirim ɛdi yɛ ɔmutirim yie ɛgyina ho ma ahonidie ɛyɛ honam ani ɔkram na sunsum any umia bia wote ha eno ana duafi gina homa se yedi hu yetirim ho ana yedi yetirim yi ti se nipa de wo ho no wo ehwe se okrem ohote sunsum ohote na wanzo hona mani nso ohonso ti na ba bia wote don so ehonso ti ahonidie ne hia na se ne ye hwe ye di nkran mu se mu ne mu a ye fa ye mu se ye dwen de so ni din ene ne nkyerase no eye ade ada de boye kokko e kai we ada ada ya setine mu ene ya mamre ni amani mu general Adinkra no symbols no de he ene ye wu de pa da ne da no e ka wo ho a wa bra de come pa be me no mensa jinyame se tumi bi o ha so chen yina ba ko so ne se wo ahwede ya na toda ne na ma ye fe ne o be ho hwe o mama ko tatumi e wi ase nyina na se nipa na ntmentu a wo ye dan a wo ye dasane no da pro bi wo am na da tumi no fa na ba ko bi mu ne eye sankofa atoda I say ye hwe ye si gun kompon he ba bi efiri wa be du ba bi adu ti sankofa am sanso nya me pa that's no ni na nema okay I mean sane gina no so kan bra mo mo e ko ne o fa say afreina obi be ye bia nema yesu ndo so obi a wo si so abobra Adinkra no wanya kra no e wo so nya be me nze e de kan dada bra kubuza na ya babre na de kan o dada bra e di so obi e be bunu no wo si so a so wo so na bra bo ku ya Adinkra no e musen me nsa ba akoko me nsa na na ben e na wo be so se e wo se be bunu bia de bo no ntoma what they can't and probably said they be looking yo jinyame
se nipa bi ate ase se abrabo mu nyankopon na niema nyina sha ase fi nso ono nso na niema nyina ekowie no so ti se wo ye wa so bobo bra ba nyame nka ho a bra no wobɛbɔ anso hu ho ano da mienu aya ye ahaban bi a efifi abɛho sɛ fifi kokɔ ase na aya sɛ de aya suban sitie no wodɔ ne ɔkyena bɛba se ye babu na ye ngini se ye ti ase se abrabɔ na ye bɔ no ye den a bibi bɛba e bia bɛmo akase o abrabɔ na edin nanso eba na otimi gina na otimi sa afefa na abrabɔ no atoa so de etoso mi ensa be sankofa se nipa bia ate ase se o wa hyase enti o bobra no eso kai se wa hyase ni ba bia ofiri no o ma wani ko na hu se hasi na mhyase free hasi na meko na hasi na mpese mi na die twato ebe akoben se de bia no eso oti ase se abrabo ne yoko aye akoben nko ade kire kumutumi te so de bia no oda ho so na o ma wani da ho na o ti ase se bra no yoko ti se ti bia ko ne ba we gina no wako gina yo akoko na eti aba na enkuba ohwe data ne se o de kum wana eno ano de fa ne ba nti toda obi ya mfonso bi na wo twe na so a wa me na mu ya me duru bi no na botaya o jinso de attention na akakota na akojinse mu nti se wo ye ba tan na wo to ba na o ba ya de bi enkankan ne ade a wo ye bi a e ma ba bo se o ba ye bi toda na yo se mi ande de wadu a so na hwa akwa na tu afi na wa jinse mu a wo ntimi nti e wo se hwe sisi tianta ya manu ena duafin na isua ya no so ati ahunidi ehia wo bi abrabo se nipa bi ati ya so se odu mu ni o kwan se nyina mu enya galamse di chatwo di opaka funtin funu na ya mi tumi kan ya na toda enu nyama ye pa ma ya hunti a ye ne nipa bi e wo ho ani so bi tumi ya ma prepare ho na hunya so bi be ona o henu bi tumi ya de bia hwe si kwan so wata ne si na o ya de ko ofa efutu chato yo se bibi ti se duafin a kire ahonidie e wo honam mu honhom ene ya sitrem sadia na kire ye se ade a efre no se ye se ye nsuo ye se bia ye tie eni honi no se etwe adwene ba se ye jai bibi di se galamse bibi di se nua etwa ye ho hia ye twaguo ansa na abotwa dua na se odwene ho mprenu ne mbrensa emo mbabi wo kra se wo pedua no bi di si ho a se oye bibi sa na ahonidie wo honam mu enso hwe so bedware ama ho afire wo be watare shawo beye wedinini bibia wo kasa mu wo bedinini bibia ndi ahonidie de ade a esese yesua dada ofa eventa se pa na me so mi di ofa we di we akomanto so me so mi di a me so mesua ni nei se abotre obo brana se wonya abotra na wonya gidie se wa yesa ya de betu bia wonya mo abotra wo sa fefe na obeye okese se de nyankopon ese ese show na wonya gidie se bibi bia betu bia tumi bia ni obetimi ase wo ti otwede mpo nyankopon no
ɔbɔ obodo ba asase so nti etwa wo mprɛsen wonya gidi ne abutra besa so de gyina wo naso ahyɛ Nyankopɔn de no nyam abrabɔ no enafo kra eno nti enne de esuaye no ɛfa ɛyɛ Adinkra na mo ahyɛ so de ahodo mu ye ho bia Adinkra firi bae edin Adinkra ɛna afei so no edwene ahodo mu nyina de kyerɛ ɛne ne ntrase megidi yese sɛ adusua yesu yi nso asua wo de a nso wo mu Adinkra wo de bɛka ho ɛde abɔbra mede mɛkyerɛ mede ka mɛsrɛ sɛ de ɛtɔ wakoma so no ka benya ɛne fa bɔ wo dem sɛ miɛnsa na sɛ nan anopa bia go so da ko dwuma so a na wahwɛ na ayɛ sɛ motivational plaque bi no na akasa de akyerɛ tutu si abɔnten a wonim de ɛwɔ kro ɛna wonim de ɛwɔ akɔyɛ megye de yɛ sɛ woyɛ saa wo bra no da Nyankopɔn ɛbɛka ho mpanimfo ofa meda se pa yɛnsɛ das general na misho ya wo na meka ho ɛna adesua yɛsua no ɛdɔ so pa ahanum ɛna yɛ na yɛ ne adesua no esi kai sɛ subscribe no ahya ma foforo so anya mi ahwɛ kai sɛ Facebook no yɛ Santoman blogs ɛna YouTube no so ɛyɛ Alandu Media TikTok no so ɛyɛ Santoman blogs so dwedam ko nya ko yɛ do ibisha kai sɛ din no ɛyɛ ma me fosia akra